Mɛkyerɛ baako bio na mama wakɔ ababa Super 24 TV no so. Information bi wɔ wiase ɛtɔ hɔ a na ɛwɔ sɛ yɛ block ma wo. Nana Yeboah Kumawood star, ɛna ɛnɛ o reveal some deep secret about Ghanafoɔ ma how a wɔde mmarima kɔ juju so kɔ mia wɔn sɛnea ɛbɛyɛ a they are going to fall in love with them na le wɔn control wɔn ne ade. Na advice no ɔkɔ de ma mmarima titiri sɛ mmarima nyɛ careful paa because mmaa no kɔ nnuro so, especially wɔn wura Togo ne Benin ne ade, just to capture mmarima a wɔwɔ do. Nti wɔanya sika na wɔanya ɔdɔ a ɛnyɛ bi a ɔdɔ no wɔanya o, but na ebi a yɛakɔ ɛna yɛakɔ hyɛ o. Nana Yeboah nsɛm a ɔde too dwa no wɔ ha. Without much ado, me deɛ megya agu mu ama ne yɛn nyinaa yɛtie fi sɛ mmarima egu channel yi so. Madaroma, yɛnko tie Nana Yeboah nsɛm no. Pato subscribe yɛ a na wahit the red subscribe button. Meda wase bebree. Ɛnɛ mmarima paa di adeɛ bi bɛn mu a mompɛ mokɔto twena no mo ani di akyiri ɛn motena hɔ a na mmaa de aduro taba mo saa, na mmaa de aduro na wayɛ pɛtɛɛ ɛsɛ mmerɛ nsuo abɔ no. Momma mo ani nna hɔ wɔ mmaa Akumasefoɔ mmaa ho. Momma mo ani nna hɔ wɔ Ghanafoɔ mmaa ho wae, na momma mo ani nna hɔ yadeɛ aba ho. Monhwɛ yie na woanwu anya wo mma hɔ wɔ abere a wotaa mo nsoeɛ. Nkurɔfoɔ nam bi kɔ waga no gu no ho a kɔdi nnuro de bɛgye mmarima. Mesrɛ, woyɛ bɛrima a, mo w'ani nna hɔ, wate? Afotu a mede ma wo no, afotu a mede ma wo ara no sɛ ɛnnɛ mmaa na ɔmo aba no, ebinom nyɛ ɔmo kɔ nnuro so. Enya ho sɛ wɔ sika kakraa bi na wosesa cars a seesi a wɔbɛgye wo, ɔbɛgye wo seesi a woda hɔ no na wɔda wo so na wɔ video na wɔ video wataba wo na nka wadagya no wobɔ so koraa de bɛrima ni kwan sɛ ɔmo ɔbaa de bɛto abɔnten, ɛnso wataba wo nti na ɛda abɔnten. Mepakyɛ, lollipop ni. Awurade nka ho, ate? Na ɔmo anidahɔ honhom, Awurade mu anidahɔ honhom na w'anim mmra wɔ ho so. Meda ase paa.